You run them amount of pound in our power. Let's renew the sir, and I say, we are what you were. You are telling me, a very yet, me Cassadi, and you can see a pa at the mommy. And send a in a evening. You are prepared, Papa, be a degree down and a metro. One a sharing school. A man, we will be a degree. Now, better Ashanti region, maybe Ashanti region. Say, the General Minister, no one at the name. Say, Miss School Training Center, go ahead to my name. We go up to see a dear PhD on one school pond. Yeah, at the name. So, then I mean, child, dear, a year better, Mahama, so buy or pa, nipper, you will be dear than name down. Yami, I don't want to go beer. A friend Tree Cross Development Authority. And you're common if say a buy and say, yeah, buy a chum reno and a beer. Na Yamiadum, President Mahama, Ira Daumanti, or Bomb 7 and Conquer Swafo, and I said Chief Executive of Tree Cross Development Authority. And February when you're quiet, I knew, you know, that is also to Nema, Yahusenia. Register near in a Siafa. Now, feeding grabber, I'm a dear being a and fanfaso. There, cause and Name and Chadrum. It be a to talk. And I said, no, I check. Or partner saw the impaired become one. Don't count on any by long yet. I will feel same ready to sell Saturday Beffy. Now, a day as a dark as seer, a brave now, Madame, say what the I am. To appointment in every year. Nedjuman also say, Nanny Titruno, I shall say. A horn, a fat Tree Crop Development Authority. Yena Mremuno Act 1010 2019. 6 selected tree crops are. Ghana ADC was a few say a bit in Yamaska, a chain cocoa. And you won't hear the sea ho. And then I'm person, a kind mango, a barco, share, a barco. Cashew, oil palm, and then coconut, and rubber. Now you can't remove me also. Let's say a Santamandia, a year, and near my wa. Now be probably now so any. Now see a better than it can see actually. Now you rather say no one kind of 2020 ton, and now dear mango, oh, grandson of over 600 acres. Na the model is so good, say, dear mango continue and was Sabbath processing factory, a multi-fruiting processing, a state of the art one. Say, the farm no, with dear mango no. Now a tear for her, no dear bar, with the corn, a fruit. And a buying so necessary the other value addition. And necessarily, dear near manana, yeah. Yes, for their cosa, or see a devil come near noon. You are, and no. Till we got a book, Munaka said, Sammy Papa, dear. Them got in there and I'm in India. No forestry, the India or friends who hang in Amazon. Sam Mamma can see. No, Sammy Banner was any mina make us to see. And to need the addition, dear can see. And now a DJ Sam can say, a job for Manaton. Now, 600 no idea. We are thinking about 100,000 acres. Sir, planting in a son, if you said, we are chairman to say, Ghana, the NCSA crops you need the Zika Kuma, young quiet IMF for Bobosia. Once the check ever to and SAR sales crops, sit me here and what the Zika Kuma, each of them each year makes me $2 billion US. The Cambo Manokwa, a yes, so the times 2 no. 12. Sika Ben na intimate family. And President Mama knew was so brave. Say young fan, your home and Jim. You see a body rule. And an so at his anyway. And Sassy say Cassie within $100 million up a tour. Sandy Mammy 50,000 hectares. I mean, near me. To say investment, government so they see the news say comprehensive policy on a bed will be dear and more dear.
so wasena mo wotumi dua be because Malaysia egyina so e de anya sika ma se ne Malaysia tie to pese Ghana yesa let it say baby efiri ne baby a de a hye ne say ne de ade wo no e na o se me de ba na me be bona mane na ntutu a yetutu a eko ye hye ye say nyanyansa efiri ne ho adwene bi efiri ne ho ono aye model na dada na ya faso na ni tia wakra no say because of that in yet trading will be you rather woman say Ghana nyina ye bi da tie papa the first time Ghana Tree Crops Investment Fair and Exposition or Exhibition 2025 you didn't see that there's a mama share and say no this is good and yeah the home team now what papa man and say papa the idea ni dey on free and you know dey may bia no menye e ho le free ti ye ba so a no no di o example e wo dada to no na meeting no na conference no bibia no na example no senior bia ni o ka e free say e be Ghana ha bia de ho agim na no bebre so e de ho betin ai say no de no ho agim ya e de no ho gim wo two clubs what ya e mi ra cha me Ghana e be ka be na titiru Asanteman Oni na 6 crops ni na ye wa Santima ha na emebra nya dwuma benya nyuma ye benya mebre because value addition e hwe de even udman de kra eya nipa benya dwuma ye na dos ti we de na yo se ba na asedani mu ne sa de to na nim se sa investment made in investment be ba so e won cry September president dia to say ofiri sɛ ɔno a ne papa na ade bia so a wa set example to ensafre no what the new nyam e be tete e pa so kenye ni tim ne baba na mpa ya na ye san kakra ya ba ya seda ene nshira ne sa ba je e de akoto e so to ba na se ni o na me kasa ni twa wi na ne mpenfo a yura president ma so de e ma ne Papa your friend Stephen Santiago, one the deputy chief executive in charge of finance and administration. Bebra yura mango no one a ho no free ban Fransa North. Na kitchen ne ka edwuma ba kwa no na na party chairman constituency chairman. And me ka no so papa vote minimum ho ba. And you no na the oto aso so ye Kofi Tio or no so na ye deputy chief executive in charge of operations. Say ye come from ye technical things ni na or also any piaso. The authority give me a Dr. Rita Usuamankwa ye social development see nipa temni ye say we make sure say child labor and same social issues a development specialist or no. And papa we didn't kind a friend of fire a day at Japan oil park. And the only thing I can one in charge of oil park. Oh, you see a bit oil park, see a bed on a in charge. Your twice a Dr. Kofianchi, or also a operations director of a joining on an operations. Mina so on the air to say Ocean office no at their mind. Papa was Isaac Brunner, or no auditor head of internal audit, and I'll do that. In your van twice on a Sylvia. Entry the Sylvia entry on a human resource manager. They also trust a chief was a sorry coconut. So take me a jam coconut. They are on a coconut so also and a coconut so and finance Reggie also our finance department or here sick ourselves so Nana Amufa also Kumasia on a hey in FBA IT ni BBA so and a senior finance officer David, Elder Dennis, as well, or Sika Samson, Edemay. Now, paying for a special aid to me and a monitoring officer back and paying for a drum by a crowd. Sure. Nana Yasiwa, or can you and me now, Bomuna, about the video, the assurance or Doma Bande, so dear Babachi, I mean, what can you man mass much? Sure. Tu você não sou doce. Só uma penny de uma que se achou um sa. O câncer de confundir álbum
na sɛ wɔde wo nyɛ sɛ wɔde kyerɛ atomfoɔ dɛ masɔ paapa pamfoɔ ɛka ho nyinaa so yɛ ma ɔmo nyinaa kɔ aba medam ase papaapa asɛm aba atomfoɔ woka wo nyinaa atomfoɔ sɛ wode wase fa ma mo nyinaa wakɔ aba wedeɛ ketekete na mfaa no firi John. school na gya metete no ano a technology ana SRC president na mefaa ma ade a kyɛ sɛ wanam me nsɛm a bɛduru saa berɛ technology ha SIC na president wo mos dabi na so no ma tete no afa nsɛm a na ɛsɛ bɔde tie nurse wɔn mpanyin ahyɛ n'animonyam sɛ adwuma kɛseɛ sɛ yɛ wɔde ahyɛ ne nsa a bɛbɔ Ghana man ɛyɛ ade a ɛsom bom Leo mo se yero asese be mo nya hyɛ no mo a adwuma kɛseɛ sɛ sɛ bɛ nwia ɛne sɛ bɛ nneɛma kɛseɛ a sɛ bɛ wɔbɔ din na mo nsen ya sɛ sɛ bɛ ɔda no yi wetuma hwɛ mo nyama ka bu ama sɛ bɛ bɔ ma Ghana ma kɔ ne nnua a wɔbobɔ din nyinara deɛ ɛma no yɛ yɛn sɛ Ghanafoɔ megye sɛ kui a yɛnte aseɛ yɛnte aseɛ sɛ ne mo wɔbɔ din nyinara ɔtɔbɔ ne de wɔnim na Ghanafoɔ tutu ɛma ne yɛ ne yɛ sɛ Ghana man yɛnti kuya no ase paapa ayɛ afɛfɛdeɛ ne aborɔfo dwuma nko a ne yɛ nyinaa yɛpɛ ɔfis adwuma ne yɛ nyinaa yɛpɛ afɛfɛdeɛ ana bɔfosɛm ana ɔfis adwuma na sɛ bɛ Ghana ma obiara yɛpɛ ansɛ saa nnua yi nyinaa yɛkɛn mango ewu dua ba na ɛbɛboa yɛde bi kɔ aburukye kɔtɔ sika bɛba ame ayɛ sɛ bɛ saa ma yi nyinaa mango etitiri wudua yɛde bi sɛ bɛ ɛsɛ ɛkɔ aburukye ne nyinaa de sika bɔ Ghana man mu ɛbɔ sɛ bɔ man no sika sɛm gyina hyɛ bata yi a yɛyɛ ɛno saa ba ne yɛyɛ ne yɛde kɔ sika bebree na bɛba hyɛ bata sɛ bɛ fɛn kutu yi sɛ yɛyɛ a sɛdeɛ ɛwɔ baabi a yɛyɛ no yɛakyerɛ mu no yɛ de sɛ a ɛba a ɛde so yɛde kɔ aburukye yɛde sika bɔ Ghana man mu PBC foɔ si biribi wɔ esirim hɔ egyae no saa yɛanyɛ ho adwuma biara foɔ si biribi wɔ sirim hɔ yɛn ho mfasoɔ yɛgya de saa anyɛ adwuma afei na da no mehu sɛ ɔmampanyin nkurɔfoɔ bi akɔwa yɛkɔwerɛ a yɛsa aka ho asɛm na ne di ne nyinaa akyi asɛ ɔmampanyin ne kɔfa akɔhwɛ a sɛ bɛyɛ no nso ɛhyehyɛ ne ma yɛka ho asɛm abɛ Malaysia de ayɛ yie yɛnte ase sɛ sɛ bɛ abɛ Malaysia ayɛ yie ahai yɛnte sɛ de odi no ase nso yɛbɛfɛ bi firi ha na ɛkɔɔ yo Ghana ma mmerɛ bɛfɛfiri ha yɛkɔɔɛ ɛno na wɔsi ebusa ɛho sɛ deɛ paa na yɛn nko ara de ɛdeɛ nti na ɛda bia ne yɛaka akyire sɛ deɛ nti na sɛ bɛ ebisa ho sɛ ɛde bɛ nti na yɛn nko ara de biara no ɛnneɛma no nyinaa bi wɔ ha ebi nso yɛka akyire kube sɛ kube titiri ɛno nso saa sɛ kube sɛ bɛ ate sɛ sɛ wɔ Ghana ma wɔ ha ɛno nso saa ɛdeɛ nti na no nyinaa yɛnhuni na aba ɛsɛsɛ deɛ aba tree crops yi a wɔkɛn yɛmmeɛni ne aboa paa ma no agyina a ɛbɛyɛ sɛ bɛ na deɛ aba yi tree crops asɛ bɛ woka ho asɛm yɛmmeɛni paa ma no agyina a Ghana man sɛ wɔka pa yɛbɔ wo sɛ baabiaa baabia mena wɔka factory hɔ a yɛkɛn nyɛ mango no yɛde ba sɛsɛ mi saa ma ɔmo kɔyɛ machine bi yɛde yɛ dry fruits ɔmo yɛ coconut pineapple ne nyinaa ɔmo sɛ yɛ dry fruits wɔ hɔ a mangoes no nyinaa te sɛ deɛ yɛde firi aburokye ba no ɔmo yɛ bi nso a yɛn nso yɛbɛtumi de akɔ akɔtɔ factory a woka ho asɛm yi ewura ɛnyɛ mango no nko a saa yɛ sɛ dry yi a ɛno sɛ bɛ ɛyɛ coconut kube no ne a dry no sɛ bɛ abɛ abɔbɛ no akora nso yɛ dry no ne nyinara ne yɛrɛ sɛ ka ho kwan sɛ wɔtɛmɛ yɛ ba na nsa no ɛsɛ yi ne nyinaa sɛ bɛ yɛrɛ fɛ fidie mu a sɛ bɛ yɛde mango no bi fira na yɛnum sɛ bɛ ne nyinaa wɔyɛ ne nyinaa sɛ bɛ yɛ ne nyinaa bɛ tumi de aboa ma sɛ bɛ Ghana man sikasɛm agyina nti sɛ yɛne bere ne ɛboa sɛ yɛne yɛtumi dua no pii ne nsase nso nananom de bi wɔ hɔ a yɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛde ma ne yɛdua no pii ɛde adwuma bɛba ɛde sika bɛba ma yɛ mu yɛde bere ne yɛdua no pii na nsase no so ananom yɛhwɛ ne de ma na sɛ bɛ aboa ne akyerɛ dwumadwuma no kɔkyira ɛde sika bɛba ɛde adwuma nso bɛba Ghana man nti ɛserɛ sɛ yere ho nim deɛ forestry deɛ wokɔsua yɛ nyinaa fa ka ho nnua ne nnua yi a na wo ne nnua no mapamfoɔ yi monka ho na monyɛ ma no yɛ yie
deɛ wɔhwɛ ka kyɛ aba ne yɛboa mu sika ɛwɔ sɛ mode yɛ ne yɛhu ne ayɛ ne nyinaa kama Wɔsi yɛrɛ ho ɔmo nnuama ka bɔ mu na mo sɛ be ɛdagye mo nsa no kwan bi a sɛ mfa so na mo sɛ be bɛbɔ dawuro mo nsampa wɔsi si Ghana ma yɛ so mu a ɛdɛ wɔ buru bebi pa ma Ghana ma yɛ sika so agyina sɛ be hyehyɛ biara sɛ mo hyehyɛ ɛsɛ yɛrɛ da no tum fa aban mu ma sɛ be mo sika sɛ bi agyina no mo yɛ na sɛ tu mu a wotu wɔn na mo ɛbi sɛ ade pa wɔn ma Ghana ma yɛ akɔ ne na mo amu tintim krataa sɛ feasibility hunu sɛ ampa yɛyɛ wei asɛ na ɛbɛyɛ ɔban sika na nso roni kasɛm sɛ yɛ bankable project a sɛ de kɔ agencies bi ɔboa bank no mu ne yɛyi nyinaa kɔ yɛ IFC no mu ma ɔmo boa mo ma mo bɛtumi ayɛ sɛ mo tintim ho krataa na sɛ bɛyɛ hu sɛ mpa bɛyi si ne kɔ fa so a na sɛ yɛnyɛ agency bi firi baabi na sɛ bɛwɛ bank kɔ na sɛ yɛwura bɛdi akyiri ne ahwɛ ne aboa Ghana ma yɛ yo ɛde na kuma so no kwantima mo nyɛ sɛ board for ba mo nwene mfiri aban finance minister was yɛ kɔ pesika na wɔanya ne yɛfo ɛbobɔ yɛ mu trɔ ne hu sɛ sei na teɛ ma yɛdua 1 acre of mango yɛdua 1 acre of this say na bɛba ɛyɛ nsi say na bɛyɛ a ɛkɔ ne yɛtena akyiri na aborɔfo sɛ ɔne yɛkyerɛkyerɛ mu mo te ase a yɛbɛma mo sika mmɔ yɛ sɛ be wontane sɛ board wɔ a mo nwene nkɔ akyiri sɛ bɛyɛ kɔ finance minister sɛ yɛnyɛ sika ne bɛka wɔn asɛm kwan fa so a bɛtumi atu wɔn namɔ na ɛbɔ bank na sɛ bɛ mo sɛ yɛka baako yɛdua ɛsɛ ne bɛfum aba yɛka mmienu dua sɛ bɛfum aba na sɛ yɛtikyi wɔkyɛ mo koraa bɛnyɛ sika de aboa ama yɛayɛ mana yɛyie sɛ dwumadi a de ahyɛ mo nsa deɛ Ghana ma yie yɔ hwɛ na monyɛ ne yie ma yɛ sɛ nnɛma bɛda kyerɛ no deɛ wɔka kyerɛ wɔn sɛ dwumadi a ɛde ahyɛ mo nsa no ɛnyɛ sɛ bɛ life ɛna nyɛ bɔɔdo no aba Ghana ma yie yɔ sɛ wɔn sɛ mobɛyɛ monyɛ soma no ne yie ma sɛ da ase papaapa so on deɛ mewɔ gyidie wɔ no mu so wɔbɛtumi ayɛ ka ho ne yɛnyɛ ne yie ma me bi a ɔdo afiri ɔdo bi a ɔbɛduro ɔgyidie wɔ mu sɛ ɔda sɛ wɔn nyinaa no bɛtumi ayɛ ɛmena yɛyie ɔdo nyinaa so nka bɔm sɛ de baako na Ghana ma yie yɛ ɔno nso makoma so sɛ wɔyɛ a bɛtumi ayɛyie na nyama ba Ghana agye nkora nsa deɛ so anyɛ ne yie a wɔnyɛ amande nti sɛ lɔtu bɔ sɛ ɔsɛ wade ho adi akyerɛ dɛ nti wɔde wahwɛ ma ɔnya nkɔ ho ade ma no ama no a ɛna bɛnya ma no n'anim tubɔ sɛ ɔde ho nyama se ɛhyira mu nyinaa ɛmu sɛ ake sɛ kyɛ sɛ deɛ ɔdua abɛ no ɔfo ase mɛforo bi abɛ wɔ hɔ ɛsɛ ama ɔma ɔmo akɔ hɔ ne akɔdua ne nyinaa bio foforɔ What is it? What's it? What's it? I'm on the food. I said, "Why are you That's I got to say that. I was like, "Oh, you know, man, do number. The more of your own hammer. They generally be a one episode. That's also doesn't do. Invitation, any cat there, 80 pro. Now, every time it's member some kind say a woman ye be a Jacob Nano Kumasiha. Hannah, a head office war. Yet it said, you are my assassin. The tea no member be getting, go in any baby. Any baby, can any baby. Must have any baby to move by on my high die. Time national, yeah, train was until member. Right now, I come here. Yes, I see the dinosaur. This is what this is about. I do want to material. I didn't answer that. What's up, Paddy? And so, and come with it. I got some invitation. I said, I'm not a more small. Well, more probably woman found high at the time. I thought that's quite a trouble. In the other 7 over, so that's it. I didn't have a choice. Not what this sort of ball. We said, so and so, I will share the channel. I said, we got not saying them. So that's right.